dodoɔ no ankasa mu no o kyerɛ sɛ ayɛ pa na akyerɛ sɛ nokore enkabo mu wakyem ani Asante entem efisɛ wɔn nyinaa ɛyɛ nuafo. Ebra mpanimfo mienu Ɔkyehene ɛne Ɔsantehene pagya wɔn mu no ɛne wodi nkɔmɔ fɛfɛɛfɛ a wɔn hemfo atwa wɔn ho akyia no. Enti deɛ ekosie nyinaa ne sɛ ɛyɛ abakɔsɛm kɛseɛ efisɛ ne nsaso odi kan ni a wahyɛ da bodwa ato nsafra Asante ma Ɔsantehene de ne hemfo ane ne manfo agye twi na waba Akyem kwa deɛ di kan koraa no na emom enkitahodie ne nsawoso die ɛda wɔn ntam efiri tetetetetetete. Heritage Ghana amanfo ya da mwasese enenso manya bre na mo ne yen atena saa na ye tese baby a nananom beto nsafra yen ana baby adwumadie bi a enikan ekoso bia ne yete a yan kasa kra ye di akire ekokotwa ne ye abremo ama matimi ahwe bi ye ne saa nyina na ye sua ya mamre ene ya mane ahodo no ane kai se amamre nko ena abosomsom so enko baako ye amamre baako nso so eyesom enso nso ne dem etie a menka ne nyina emum nyame ya adom a na wotwe a eba na yebesan ene mo ahia biu na poso hema Adwoa Yeboah Agyei nyame ya adom a ye wodasene.